What
so. Oh, Mamma, any time you ready, I'm inside. Oh, Mamma, but I any time so. Any time you ready, I'm inside. Shout so, when you are ready, sir.
Barima Branso, Akuku Damposa, Atletico Fisa, Badu Gasisa, Aswado Bonsa, Aswado Kunisa, Aswa Subrisa, Aswa Kwasunsa. Isudu da Touchman Santana Honse, Nabe, San Mamino. Yes, Mamino. Yes, Mamino. Asransa, Egelensa, Alukosa, Asmensa, Assassinsa, Dumanasa, Maduda Touchman, Santana Honse, Nabe, San Mamino. Nam Konakasian so. Bapania Jotisa, conform against Openia like so. The pen quite a point, but you could have come on Sano. She was the above Sano. Jamaica to against somewhere. Suli Patia Sano. Sabe money at Jimmy Akamakuma. The message in heart. I sent the other said, Wanga Sabodesia, Monana, Barima Dwamena Amaniampong III. Mupaja no imo. Enfie mi. Na de osina nanu. Ye mayi. Mayi. Ye di kan odamasi amene. Amasi enyam. Sentia wa de se. Na wa friend manfo. Adofo. Sam na bo ano. Na omoja. Na ti sem kakra. On friend tuja. Ananu we. Ubaji sen mo ye yo. Ti afremo. Na mo na na ti ye afremo. Sentia wa de se. Ebra oba yan siseye. No di be gba kwa mu bia. Tinya ka behe. Ye mu bia ka se ya. Na be mu se. Obi tababi. Ni pa bonefo. Kon sani. Mona tuni. Otofo. Semondini. Obi ekuta jomboni. No de ba sra to nasi. O de ka wo drasha nesa. No tete text man. Go se o. 94.5. Yebodwa na edendwa na yebo edwabo no ase nyina ne se eye be ma Dwamena Amaniampong III obefro abanwai efie mienu enie one ne manfo hia onkyere ne man nani suade hu enema obeye ama oman no Nama omano anya ni mujidie aniti ene de ya wabodwa data yi ene da oba abekire enyema obeye ama oman no sanse Akwabuosoman obefro adwai bebre kika wachire na yehu hwe yente hwe yehu hwe eti ene se wo ha mesrew ensisi waso die waso na dwumadie ni nyina de obi ababa baye oye wie ne tu se be ma kasa de na no se atu ga omodin se ubetie ni yie na wate na ni suade hu na wonso no oka wode wa ho ode ni unim de aboa na ye nyina ya de achichiri kuro no amakuro no ayeye ani ti ye na se ye hia ha edwabo no ase nyina ne se be ma ebe kire eniema Watrasi mfie mienu wahwe kuro ni dini wa hu niema ehu hia ba etiene oba be kan nyina na okan so a onka me saa keke oka na waye eninti mesra wo ha ma wadwe mra dimadi no so na tie be ma no disem dina edwabo no ase nyina no no medamase
Akwabuoso DHS. Mebeka anye sentia wadi afaya nyum kakra yetu yeso. Nana Barima Dwamena Amaniampong III. Nana wonkwaso. Nana ni mpenifu wonkwaso. Etitirifu a abehia hani amonkwaso. Akwabuosohene wonkwaso. Nana Barima Dwamena Amaniampong III wa anka oso wehewe. Woody Akwabuosohene woman yefri amanu nana yamawu amo nana wompaso bread ode shekonkro yadawo ase nana a wudo suku impunto na ICT addition da wakomaso nana yamawu amo sayakasa yabeka yabeka ka yayami na se yadawo ase enti yaseje yanko sewo ishilawo na mama ukatinti anwodi wom nana yamawu amo nana wompaso nana ni mpenifu wompaso Akwabuosohene wompaso medan ase
because I am here to ease your suffering with much more affordable and less cost. I promise to be entertaining and educative, not boring. Spread your thoughts with speed and to bring back information to you as feedback. My friends know not black or white. Trust me, and you can rely on me for your feed. I am here to enrich you with just a click, to make billions from me, to flex like Microsoft founder Bill Gates, to build machine with Gates, and control billions of faces like Mark Zuckerberg. It may surprise you to know I am not new, but well known to a few. They are those with life. To some, I am a subject, and others a cause. Learn me to elude rumors. One of me is MoneyGram. I am not other than your companion for technology, but I'm all well known as information and communication technology. Thank you. Nana, a teacher for Akwabuoso. Abayewa, onye ani mube du papa. So onye. Oh, so onye no. Education director is every year.
80,000. Yanyinya. Aha. Ora yanyinya. Seka medame makaya nyanya. Okatatie kasa. Etwena na yetio. Yeku na wanti Barima Dwamena Amaniampong to so miensa enumase damase Barima dawo etio Samuel yo ha mane eti mato amanfo ehia yampa awobo ayi to yensa frɛ o yampa eni benifo efi akikyiri ni benche eba ani sio se di kan pa di asidama utwedi ampɔkwa yampa se wa hwɛ so abɛpim samiri yampa efie mienu okan ko wachi a ampa etia yeah so kan ko wani mu a enya asɛm ketewa ampa fie mienu ni a Nko kaka. bɛforo ne nana ma bɛnwe ampa ɔne mi adi yie sio eti di asida di kan ma yampa asida ɛtɔ so bi yeah ɛkɔba ɔba ahema ampa yampa ɛfi aboa te na odi kan yampa Akwabuosohene yeah ɛsa kɔma abusuapɛni Kofi Antwi yampa ɔbɔso kristo abusuapɛni yampa ɛkɔma Akwabuoso atirankuna zio kyerɛ mpanifo a ɛti adwa so ampa ebi nkɔma Akwabuosohene nyinaa zio sɛ nka kɔmɛkyi a bɛyɛ mfie aduonini a akonya tɔ ase ampa na mpanifo a bibɔ ne timi abɛkyire ampa na ɔmanfo nso atumi akurakura wɔn ho yampa na sɛbi ɔman yɛ ambɔ zio na bɛtumi aba sɛ ne bɛtoa so yampa yeah na mfie aduonini nso a zio sɛbi ne anini pa mpanifo yɛ bibɔ wɔn din bɛ akyire ɔman no anna hɔ kwa pa ntumi bua ma ntumi kakra baa pa ebi ni yɛ JSS dan ebi ni yɛ primary school dan pa ebi ni yɛ market ɛyɛ dwa yɛ dum dan yampa ɛne boreholes nsuo kakra yɛ no mu kuma pa mpanyinfo yi na ɛbɛ akyi zio ɛma yɛ nsaka sɛ nneɛma yampa ɛno nso bi ba mfie mmienu sɛbi obiara bɛdi ma adanseɛ sɛ akonnwa a ada hɔ mfie duuru deɛ pa na sɛbi ɛho ayɛ fi kakra pa tumi de si m'ani so sɛ mɛbɛgya m'akonnwa yampa mɛbɛgya m'ahenie zio aba adu bɛrima tebea a ɔkye man de abɔ me ampa te fie mmienu no mede m'ahoɔden ahyɛ m'ahenie mu abɛgya m'ahenie no so adu saa yeah ɛnyɛ no nko ara na man pa abɔ mmɔden zio makuruma yɛdi kan koraa zio yɛbie yɛayɛ ICT center pa ɛnyɛ mfikyire deɛ no bi ampa oburoni sɛ modern ICT center yampa a yɛyɛ robotics yeah a wohwɛ a sɛbi wɔn a nko ara na ɛyɛ basic school a yɛsua robotics yampa a yɛyɛ mu biribiara a yɛbɛbia no pa ɛnyɛ no nko a zio edumire bi nsuo toy pa from abɔne boy pa na yɛgye ɛsɛs dan nso pae yampa ɛtu yɛ ni a na ɛntɔ baabi a pa yɛde anodie ne yɛ krataa sɛ kɔ aban mu nso yɛnya aboafo mmea me gyinae pa kɔpɛ aboafoɔ yampa ɛma nnɛ yɛbɔ sukuu dan nso ma ɛyɛ kama ampa siili mu nyinaa kama yeah yɛ nursery school dan ampa na light boni zio ahwɛ yɛwɔyɛ mu nyinaa bobɔ siili kama yampa na dakome ba sukuu mu ha bɛsra nkwalaa yi zio na mehu sɛ nkwalaa nursery nkwalaa no nyinaa de bɔɔl baako akyi yampa
Amu bono mi na dia chena just say well we get to na be nya bia. You say na growing school man kwala e de be do mani po. Sampa. Si mani so say me playground amakwala. Sure. And then I playground ama nursery for. Asato TV 42 inches Samsung TV kwala no so many year almost go prepare cartoon. Sampa. Ama school ko aye ni kan ha. And then kwala ni TV bo no nya cartoon bi do no na be share ma me so be so. Sampa. Chami Akra. enye ni nyina. Papa sase. Sure. Ya ta matu Pa. Asase nduma e bi din se sebi. KVI. Pa. Bi se jana bia. Pa. Be fa ni pa be du. Sampa. Ya asase ne ko na dawo. E twa blocks be bi munu egu asase ni. Sampa. Ye be chassi esi. Yeah. Sampa. Ne efie mi enunia. Sure. Ini si ma ni so se mi peja ma hini ebonu. Ye ma ye wa bontini. Pa. Nine. We wani so adi mu kesiye. Sure. E di makuri. Sampa. Ma ni so adi mu ni so. Sure. Na nyama ho odi nko na bitimi aye. Ampa. To de bia ye be pri wa bam. Pa. To de bi so aye di ho odi. E di be boyo. Sampa. Mani so adi mu ni se. Sure. E be nya clinic group. Ampa. We go try and we share. Sure. Ye ko ani ni clinic. Ampa. Isi na ni so. Se copy officers any die. Sampa. Inu ya ni edu. Ampa. The be modern esi clinic. Sure. Enya ayarefo. Ampa. Esa ya mani so adi mu. Sure. Kesiye. Yeah. Se school ko adusua any adichire be ya ko no okrum ha. Ampa. Eti na ya bibia se de be ya atichafo ani be ka. Ampa. E okrum ha. Sampa. Na se mi titi se bi ni ese mrantie bi ni atichafo anya topa. Sure. Esre atichafo amu fenche mi. Me ne mrantie be kasa. Pa. Esi biem. Sure. So mo da makoma so. Yeah. Me ba yi mi hu tuma o mu di. Pa. Se me ma e kwa no na me ti ICT center ni ha kwa ni am ti se kwala no ko ICT competition wo district a sebe omusu ICT wo blackboard so e di go di kan wo district Ampa. enye wa wa said me ababa we ye obi jira ha yi Kra. ofri ha esu ICT Yeah. e wo blackboard so e di akọ range Yeah. sebe ofodia esu agese wo Ampa. enipa apim Pa. no atoso eduasa Yeah. nse teacher for the bomb Muhammad No kra. and the ma kola ngi a oye o ma ni to so eduasa mi ni so so Ampa. school iti mema adisia no aya kono Pa. enche ye di brebi beba extra classes enya awufo ne bitua Sure. ni a mebe musika Yeah. bitua ne kola ni mo school ati
Akwabonso.